Mama yin tie futue. Ɔkyerɛkyerɛ Nii Bi a na ne nkoda ebewie sukuu. Ɔno wɔn nyinaa tena ase. Ana otu wɔn fo sɛ. Me nkoda enkyɛ mo bɛkɔ wiase. Na ewiase a mo bɛkɔ no ewo nkuro akɛseɛ pii. Nkuro no baako ana yɛfrɛ no sɛ Antiade. Saa Antiade kuro no a yɛka ho asɛm no. Nneɛma bebree wom. Anigye wom. Afei nneɛma bebree wom a wokɔ hɔ a anhwɛ yi a daakye ɛde wɔ haw ɛbɛbrɛw. Enti mitumfo sɛ mo firi sukuu mo ha kɔ a na mo kɔ wiase akɔbɔ mo bra. Mo hwɛ yie ana ma nkɔ kuro a yɛfrɛ no sɛ Antiade no emu. Nkora nyinaa gye pene ana odi gya wɔn kwan ɛma wɔn nyinaa ɛkɔɔyɛ. Edi na kakra no ababaawa bi a na ɔwɔ kurom hɔ na ɔkɔtena Antiade kurom efiri hɔ bae. Ɔbaeɛ no wɔde nneɛma bebree ɛbaeɛ. Na ɔbɔbɔ ne dawuro sɛ Antiade kurom deɛ ɛhɔ de paa. Sɛ ɔpɛ adwuma yɛ, sɛ ɔpɛ sika, sɛ ɔpɛ ahotɔ, sɛ ɔpɛ bibiara yɛ ama na siwie di a kuro biye ne hɔ no ma ɛyɛ ɛsen Antiade. Nkora pii a ɔmte awura yi asɛm yi ɛkɔtie no. Bebree nso fa tikyani asɛm ɔka kyerɛ ɔmo sɛ ewiase kuro baako a yɛfrɛ sɛ Antiade no. Mo obi ankɔ hɔ no. Wɔn so yɛ ɔmo adwen sɛ wɔn nkɔ. Efiri sɛ ne teacher aka kyerɛ ɔmo sɛ saa Antiade kuro no nipa bebree frɛ no anigye kuro. Na kakraa bi nso so atu ne din sɛ ɛyɛ fidie ekuro. Na teacher no kyerɛ mu sɛ ɛyɛ fidie kuro fi sɛ ɛde sɛ ɔbɔfo a wɔso fidie ato hɔ ɛyire a dabi ebeyi nam. Enti sɛ ɔkɔ Antiade hɔ a dabi nneɛma a ɛwɔ Antiade no wobɛtom. Na ɛbɛyɛ fidie na ɛbɛyiw. Nkora no bi antie na odi ababaawa akyi ɛne no kɔɔyɛ.